Megyina ha ma asoɛeɛ a ɛhwɛ apɔmuden. Ɛnnɛ anɔpa yi, yɛbaa ha a, yɛne ɔsoafoɔ a ɔhwɛ apɔmuden ho nsɛm so na ɛbaeɛ. Mmerɛ kakra yi, ɔmaa Nananom Akyeame aso tee sɛ yɛde no baeɛ yi, ɔnyaa kwan mmɛkyia yɛn wura anyi ne ho nhyira. Nti ɔpɛ sɛ ɔne ne mpanimfoɔ ba yɛn wura nan so na ɔbɛkyia. Afei nso na ama no kwan ama no abɛtumi anya nsrahwɛ wɔ Asanteman mu. Nti anɔpa yi, sɛ wohunu ɔsoafoɔ a ɔhwɛ apɔmuden ho nsɛm so, Dr. Bernard Okoe a wɔnyɛ hɔhoɔ ha. Kurom ha yi ara na ɔkɔɔ school, medical school no. Ha yi ara na ɔkɔɔ. 2009 ɛna wɔwieeɛ. Na kyerɛ sɛ na ɔdi m'akyi. Ɔdaroma na ɔdi m'akyi. Ɛna Komfo Anokye, ɛhɔ ara na ɛtetee no. Komfo Anokye ayaresabea no, ɛhɔ na ɔnyaa ne nimdeɛ nyinaa ɛmaa no bɛyɛ doctor. Nti sɛ waba ha deɛ a, kuro yi mu, ɔsɛ wanya mu sadeɛ. Nti sɛ aban adaworoma na sɛ wabɔ n'aba so deɛ a, ɔsɛ ɔsan ba na baabi a ɔnya asadeɛ no firiɛ no, ɔde anidie sɛ ba. Nti sɛ wohu yɛn ha anɔpa yi a, yɛde ɔsoafoɔ a ɔhwɛ apɔmuden ho nsɛm so, Dr. Bernard Okoe ɛne ɔsoafoɔ abadiakyire a yɛn ayɛ na no, Nsuta Kwaman Bepɔ so MP no, yɛn ayɛ nana no, ɛne mpanyinfoɔ a aka nyinaa. Ɛbere mɛsrɛ na regional director Dr. Tenkoran ɛde mpanyinfoɔ a aka ho no nyinaa ahyɛ. Dr. Tenkoran, yɛbɛda yɛwura ase sɛ wama yɛn ho kwan sɛ yɛbɛba ne nan so. Na sɛdeɛ doctor ɛkaeɛ no, ɛmi sɛ wɔayi doctor ɛne n'abɛdi akyerɛkyerɛ. Me nso meyi mpanyinfoɔ a aka no. Ɛnyɛ edin no nyinaa na mehu, nanso ɛne sɛ edu baabi na ɔmo hu a na mama wɔn ankasa yi wɔn ho adi. Eti yɛ Ghana Health Service ne nyinaa yɛ council no, yɛ chairperson ɛni. Yɛfrɛ no Dr. Sifa Bediako. Ɛna yɛn nyinaa Ghana Health Service yɛ Director General Akora bɛdeɛ wawu nua Dr. Patrick Kuma Aboagye nso ɛwɔ ha. Ɛna contractors na wɔn yɛ adwuma ma yɛn no, NMS foɔ deɛ wɔn yɛ Kumawu ne Fomena no, ɛm sɛ ɔware wɔ ha, ɔno nso ɛwɔ ɛkan. Ɛna yɛn panyin deɛ ɔhwɛ sikasɛm so nyinaa, sanu ɔno nso wɔ ɔ Director of Finance ɛwɔ ana yɛfrɛ no controller, ɔno nso wɔ ha. Ɛna Nsa Ben Nkansa, ɛn sɛ yɛate deɛ adwuma no nyinaa, project no nyinaa ɔna ɔhwɛ so, Director of Infrastructure, ɔno nso wɔ ha. Ɛna Dr. Hafiz Adam, ɔno nso yɛ administrator, ɔka Dr. Okoe. Kwame nso ka project no, architect a ɔka project no, ɛm sɛ ɔno nso na bɛdi akyire. Ɛna Ebo, sorry, Dr. Ebo Hammond, ɔno nso administration na wɔ ɛyi Gase, titiri ɛfa Komfo Anokye project no ho. Na wɔyi ne ho adi akyerɛ wo sɛ ɛm sɛ efisa ban no paa no sɛ health minister no, ɔnhyɛ da ma wo n'ase. Nti na ɔde ne ho nso aba abɛkyerɛ wo. Na afei wama wo update ɛwɔ project na ɛm sɛ ɛkɔ so a waa kutu wo nan ne ɛkɔɔyɛ no. Ɔbɛma wo update kakra kakra a nneɛma kodu ne baabi a yɛde kɔ nso. First of all, yɛba sɛ yɛbɛda Otumfoɔ ase for all the good works. Menhyia Otumfoɔ physically, but mahyia n'adwuma bebree. From sɛbi asomdwe a ɔwɔ sirim koraa, yɛnim sɛ ɔno na ɔboa ma ɛbaeɛ. Na Komfo Anokye, time a yɛkɔ school koraa na structure no ɛnyɛ way back in 2000s. Nti Heal Komfo Anokye project ɛno ka ho paa na mesi mpɛ sɛ mebɛda no ase. Wohwɛ sɛ na hospital no ti a, renovation adwuma kɛseɛ. Some people have shied away from it, but Otumfoɔ ɔde kukuduro aso mu, nti ɛba sɛ yɛbɛda no ase. Ɛna secondly nso no, mate sɛ Otumfoɔ ankasa ato ne nan akɔ Sewia akɔhwɛ hospital no. Ɛsɛ Otumfoɔ akɔ deɛ a, ne nana mentumi ntena nkran. Nti me nso nnora mekɔhwɛɛ hɔ. Na meba sɛ mema no assurance sɛ yɛmma ne asra no a ɔyɛɛ no, yɛmma no nyɛ kwa. Yɛbɛyɛ adwumaden. Na mebaa so sɛ mepa no kyɛw na ɔhyia Nana Akufo-Addo a na wada no ase sɛ wama me the opportunity. sɛ yɛba abɛ serve. Ɛɛm ebinom tumi ka sɛ oh sɛbi Asante sɔpɔte yɛ paa nanso hwee nkɔɔ so wɔ kurom ha. Na mahu sɛ adwuma a yɛayɛ wɔ Asanteman mu no yɛmbɔ ho dawuro yie. Nti one of the things a President hyɛɛ me ne sɛ memmɔ mmɔden na memfa obiara nkɔsrɛ adwuma a wayɛ ne deɛ ɔreyɛ na obiara nhu deɛ wayɛ ama Asanteman. Na ɔkyena yɛbɛkɔ Fɔmena, Kumewu, yɛbɛda Otumfoɔ ase, asase a ɔde maa yɛn nhyira ne monetary. Na mepɛ sɛ mema Otumfoɔ assurance sɛ yɛbɛyɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ na Sewia no facility no ɛmbenefit the region. Ɛna lastly nso no, President sɛ me mema Otumfoɔ assurance sɛ Komfo Anokye big project no a yɛ start mother and child no 500 beds, yɛnya challenges kakra with debt servicing no nti na ɛhɔ te kakra, but Nyame adom debt servicing nkitae mu no ɛrekɔ yie nti very soon contractor no bɛ start astart adwuma. Nti Agenda 111 wohwɛ a close to 17 na ɛba Ashanti region. Woyie no to nkyɛn koraa facilities a eh, yɛayɛ awie, ebi mu Ɔboase deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ, trauma hospital nneɛma no, close to 22 facilities outside Agenda 111. Nti Nyame adom sɛ ne nyinaa botaeɛ pa no bɛwie a, close to 2,000 beds ɛna Nana Akufo-Addo aban ɛbɛ add to the region. Nti eh, yɛbɛda Otumfoɔ ase na lastly no masrɛ nhyira wɔ ne nsam. Menim sɛ ne nhyira no ɛde yɛbɛkɔ very far. Nti Akyame, eh, once again yɛda Otumfoɔ ase ɛne n'adwuma pa. Thank you. Mede 100,000 Ghana cedis ɛbaeɛ to support the Heal Komfo Anokye project. Na yɛkɔ yi nhyira no ma sika bebree ba yɛbɛsa aba na yɛde bi. Sɛ kyɛ mpatwɔ mi da ase. Zom. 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 Ayarehwɛ ho nneɛma deɛ ɛyɛ sɛ ɛbɛ ɛka yɛn nyinaa nti yɛte adeɛ nyinaa ani agye sɛ wɔsi ehunu kwan yɛn nyinaa bɛtoatoa adeɛ afa so na ɛde ayɛ. Zom. Menim sɛ adwuma a yɛde ama no National Health Insurance wɔkɔ hɔ kɔyɛɛ. Zom. Mekɔɔ hɔ na mehwɛ a no ɔtumi yɛ nsakraeɛ wɔ mu papaapa. Zom. Na nnɛ President asan aka so ɔmmɛhwɛ ayaresa so. Zom. Nti mewɔ da biara sɛ dɔktafoɔ kɔ Ministry of Health a wɔn nyɛ adeɛ. Zom. Wɔn nkurɔfoɔ no ara na ɛka ho. A wɔn nso wodeɛ menim sɛ ɔbɛyɛ nso ama. Zom. Dɔktafoɔ yɛ sɛ wɔn kɔ Ministry of Health no ayɛ anaasɛ deɛ nti da biara ne yɛde wɔn kɔ baabi foforɔ. Zom. Ɛna ɔde ɛdo aba nti wo na ɔno ɛsiane sɛ wobɛte aseɛ. Zom. Komfo Anokye wobɛhunu hɔ nanso nyɛ Komfo Anokye ayarehwɛ asa ayaresabea nyinaa ne yɛde Zom. sɛ kwan bɛn na yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ amena yɛ yie. Zom. Ɛnyɛ nnɛ sɛ kɔsi December yɛto aba na wɔyɛ kɔ akyina nyinaa. Zom. Wabɛsɔ mu yi mmerɛ tie wɔ sɛ woyɛ biribi ma nnipa hu sɛ ampa sɛ wowɔ ho nimdeɛ no. Zom. Na ano nua no nso ka bom wobɛtumi ayɛ amena yie. Zom. Ɛno na yɛhwɛ. Wo aberanteɛ nti wo ho ha na mahu sɛ wobɛtumi akeka ho so ayɛ. Zom. Ɛno ara ne sɛ ɛkwan bɛn na yɛbɛfa so ayare hwɛ no bɛkɔ anim. Zom. Baabi a wohu sɛ nneɛma nketenkete bi wɔ koraa na aha adwene. Bɛyɛ nɛ dialysis koraa mpo a yɛsɛ yɛnyɛ bi. Zom. Komfo Anokye yi da yɛka kyerɛ me yɛsɛ nana sɛ emergency ba akoma mu a mo mo deɛ na ɛni hɔ no yɛsɛ afidie bi a cardio deɛ deɛ tra bi koraa bi ni hɔ. Wo na Zom. Ne nyinaa nti sɛ bɛ emergency na sɛ yɛpɛgya akɔkora mekɔ ne yɛnya ma me deɛ a. Zoom. Dr. Kumar Waje hefa na ade mbɛkɔ. Zoom. Edu sɛ mennuru Nkran sɛ na ayɛ. Zoom. Nti ne nyinaa yɛ ɛyɛ sikasɛm so. Nanso megye sɛ wɔ sɛ yɛto yɛn bo ase hwɛ deɛ ɛhia a ɛbɛboa ma akɔ so nyinaa. Zoom. Na wobɔ mu deɛ wowɔ ho nimdeɛ nti wo ne wo nuanom ka bɔ mu a wobɛhu. Zoom. Na Ghana nyinaa yɛrehwɛ asɛm no akɔ so. Zoom. Agenda 111 no after covid no na nka ɛbɛboa na mfiti ase ayɛ biara kama ebi nso nwie. Zoom. Na mmom deɛ wobɛto a nwie mi ɔni ame nwie no. Zoom. Yɛntumi nyɛ ne nyinaa. Da biara meka sɛ aban biara nni hɔ a obɛtumi aka sɛ ɔbɛyɛ kwan firi mpoano akɔsi Paga da. Zoom. Nanso wofiri ha kakra na wayɛ bi kakra na wei nso abɛtoa so na wabɛtoa so saa. Zoom. Nti deɛ wo nsa bɛso so no te sɛ agyana na wɔamia na ɛne moahwɛ na moayɛ ne nyinaa ama no afiri hɔ. Zoom. Sɛ deɛ mahu sɛ sikasɛm no mu haahaa kakra. Nti ɛfiri na ɛkure deɛ w'adwuma aka mu biara mmea ɔne na ne Minister for Finance no nka na ɔnyɛ ne agenda 111 no nyinaa yɛnwie. Zoom. KNUST me hospital bi no aka mu. Sika bi akɔ atwerɛhwɛ ma. Zoom. Nso yɛnyɛ ma teaching hospital no mmra. Zoom. Ate aka mu a daa no me wia ho kɔhwɛɛ hɔ na nso aka mu saa nti bɔ mmɔden ara na ɛno nso monhwɛ ma me na yɛntumi nwie na Zoom. nso mmra. Sɛ wia makɔ hɔ. Mehu ade kɔ ebi sɛ kanea, ebi sɛ kwan. Ekɔ mfidie gu hɔ bebree, aban abɔ ka mfidie bebree saa. Zoom. Adan a yɛnsɔɔ kanea. Mente ase sɛ kanea kɛkɛ ne kwan a yɛde kɔ yɛ deɛ. Nneɛma no nso egu mu no mekɔhwɛɛ na kyerɛ sɛ yɛanhwɛ yie yɛbɛsa asɛe ama yɛasa abɔ ka. Zoom. Na na wɔyɛ kɔmfoanɔkye na ahwɛ a na kyerɛ sɛ yɛnya baabi koraa yi patients no bi akɔ ne yɛ renovation na nka ɛhɔ no yɛ na nka yɛtumi de wɔn kɔ kurom. Zoom. Afei deɛ yɛse Ghana Health Service ɛna Ghana deɛ deɛ ɛno nso ho mmerɛ bi mu mmara mente aseɛ. Zoom. Ghana Health Service foɔ wei deɛ ɛna ɛdeɛ deɛ health biribi bi nso deɛ nti wei kɔ hɔ agye so wei ka kyerɛ wei ɛno nso ɛ obi yare obi yare hospital yɛ hospital. Zoom. Nti ɛno nso wahwɛ ama me fɔmuna ne kumawu na ate aka mu kakra sese deɛ mate sɛ ɛsi yɛ bɛkwae mfidie na ɛwɔ hɔ no dada no ne yɛyi kɔɔ mu bɛkwae. Zoom. Bɛkwae dada ne yɛyi kɔɔ mu. Zoom. Bɛyɛ na mohwɛ na ɛnsa mpagyapagya ne nyinaa. Wɔbɛyɛ na mebisa mehwɛ mu nyinaa na meyɛ nyinaa dada ne yɛyi kɔɔ mu nti no nso na nka yɛhwɛ ne yɛayɛ. Zoom. Na akyerɛ dɛ 111 no ne yɛhwɛ ne yɛayɛ nyinaa. Yɛmɛ yɛnyɛ yɛnyɛ sika nyɛ ne nyinaa pɛ. Zoom. Nanso gye sɛ yɛmia ne kakra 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 yɛbɛtumi ayɛ ama no ayɛ nti mɛ mɛdo ase na yɛabɔ mpaeɛ ama wo ne wo nuabaa nyinaa ne mpanyimfoɔ. Zoom. Yɛhia ayaresa papaapa, ayaresabea. Manhyia me kɔɔ hɔ. Wɔn nni adeɛ. Wɔn ayɛ foundation bi a ɛpɛ sɛ yɛsi pillar pillar na esisi hɔ asi hɔ akyɛ. Ɛdeɛn na ɛwɔ hɔ no mpo a yɛnyɛ. Diagnostic center. Mekɔɔ hɔ na ɔno koraa de magya no hɔ na me ara me wie a mokɔɔ. Zoom. Pillar wei nso yɛ diagnostic. Ah, bɔ mmɔden a ɛnɛ pɛ bi ma me. Ɛyi no yɛde hwɛ ICT, CT scan nom ne nneɛma nneɛma no. Yɛde bi si hɔ ne yɛhwehwɛ bɛbɛɛ ka. Nti Zoom. nneɛma kakra kakra saa deɛ ɛnɛ ne kyerɛ kɔsi deɛ saa mfidie nketenkete deɛ mɛmo apɛbɛsi atɔ ama me. Zoom. Da mo ase papaapa na yɛnyere yɛn ho nka no. Zoom. Ka bɔ mu nso a nyɛ ɔno nko ara ne wei. Mo a moka ho nyinaa ka ho na ɛbɛtumi ama ayɛ. Zoom. Nti mommoa na yɛn nyinaa yɛnka mmom na ɛnyɛ yie ma yɛn. Nti Zoom. ase.